Yeah, no, my some I could hear some yina make a say about it is some near just to send yina some party about some pa FM and market yapa some pa TV and many some pa TV and many oh. Wisdom ni mitie Sompa FM, he Sompa TV. Shimama nyamia shiramu ya mamunyina muacho no numa ba pemo pepe haya Sompa 106.5 Accra abraso sa what bite kasi boya ya bobo no fifitiam hano amamani amani akwanso yadan nyina chi na yade ababa somu na kasi boy fi ha Sompa fi kasi ya wasante mantemu 93.1 kasi boy betwa for ayuko Yadam 100.9 and Wokumasa Kronwa Adam for Paradio Paris France Abuchimemu Afei Wakwatakwa 101.1 Takradia 103.3 Tachiman 106.1 Sunyana 98.9 and Kwanza Bachmia TV was Sompa 90.7 Doma 101.3 Afei Mankasimu Sonya Samketo Makura Woman for Munina Demu Yobieti Aya Kingdom 106.1 Amarin Fisa decoder na Suchinin Radio and one Munina Suyanam so Aya Sompa FM Yadam live Woko Facebook no so na fei YouTube Noa Aya Sompa 106.5 Accra Sompa 106.5 Accra and something in also mobile channel ya creature dia kokwa be fonchen fidie so www.sompaonline.com Wokwa benya binu wakinkan Leicester compliment another room what the young toothpaste and the brush and na tie chia ananumre what bite kasi bo yatena se na yede e babasom me amene wode ahia na numre metin ane Akosua Agyeiwaa kwade boaten na anansem wa yehwe no ankasa no de edi mu akokyere na fei ebokotodwam bi eni Anawia wa yakase bomu no yede amanebo Efrada Braka District Court ye no ewo nkramantamu ebabesomi immigration officer ya na chese mojamono kura ejina ni mu no obo moden edebo magana nkanko ne mpuntu okoso ne din ne the late Stephen Ken Amua ne nyina no ayese na ne yonko brebo pa ya wona no ekọ nakra na ena opanyipai enhwemu bia bada dwa akire se wode ne sika fam ne yonko no ebo ne bosia ya na chese ne bosia no obo no na ebere na so da sa ne yonko no twia na so no watwe no anya de ne yonko no kra no waya adwene se wo betua na enhwemu kire mu se July ni mu no ena woto nsa frɛ owura ye Francis Stephen Kinamo ya Why immigration officer say woman ne fie na jaw magiska no eno no ntie ya yensa kan ye na wo magiska afedie wi akira ya say owura ye Francis Stephen Kinamo no ne phone ana chese obi dia test na yere aka chese wa ba bedru fie say ne yakuni dadaada na so na ne yere enim ho hwe ba sa na nsantamwo ana wo mko hu se wawura na mu ada baabi a ya hye ne dworo be ya chese wonnim no kora no anhwa hunhunu nipa kompoche ya woda wonom ya wemu ya posifo di akire no wom kokokire owura friend Stephen Kinamo eno yonko brebo no a wone ne kwa nakra na ya esusuo se wono na de owura yika ya wo yeso owura ne mama gini sika no asam no di court akwone aba na ene amanebo ya yensa ka kire se court asanso anasa posifo abomoden wo ma kire owura baako ade aka ho a wono kra ye de kino chese asore mpanyimfo no waka ho bi ya emu nsem no akwakoye daja ya mane boni ya wato ye nkra efi nkramantemu nana opon checheku wono na asem no efra sase bepem babia duri no
wadi achira ya yana no eba bedi ho enkomo wapo madwe mejo so mame wabo adwuma ne medase akwa abanso ya ena na ene wo hyase brebe na ebrebe na hu se court betena se medase na ene yekopie mu ewo eye Kaneshi district court honomo ena ebeto odwa ekire mu se na wotwe ni nese enya adabraka mum enya adabraka Kaneshi district court but biae na nkasa no ewo eye adabraka but edina edaso no ena eye Kaneshi district court na ene court ko asetena no yebeka etiefo kakra ensem no efiase ewo kwabenya circuit court eho ena asem no efiase ewo se na ewia no yedi kan ebo yetiefo no asem no efiase a ebusuafo ekopie mu ewo eye kwabenya circuit court wo no mu no ewo ne de omude to eye court no enimu kyese omude hye ayefe no Stephen King amwa wayira ama wapie fifie a omuhu no enu nti na ehu behia se wo so omhwe na omogye enkrata ni tumi ni aban na omahwe abohu dawuru se na be ya omubetimi ehu eye omude hye na enu anenam so ema court no ejitu mu se wo case se die yenye ehu eye amunu a yesusu se eye Stephen King amuade a na ewo se epeja asem no edekọ nenimu enu anenam so ema ye peja asem no ede ekokopie mu ewo eye Kaneshi district court na court ehye asem no July 2025 ye wumunum 24 sabre na eya wada ena eye Kaneshi circuit court efi eye asem die no ase ehompo kura no enhye da nya asem die o mame ne etie ni se court a eye Kaneshi circuit court wonum no eye court a wo mo ko akwakwaje eye enkrata a ebetimi ama eye abusua anase case no yetimi apagya mu na yede akonanim ewa asemdiye mu nze se no ne ekoso ene ochina muni nyina no enye te se bia asemdiye mpo ye fiase se bia asem no akasa ya shase aye di yenye fiase ye enti bua me kakra abusua modi ya chi wo Facebook no so no madawruma mon join your life ewa wonya ma ye no wabantam sanse ne videos ahodo a ye de namo no enya asem ketwa ma enti wonya join your life ewo Facebook no so a aya Sompa 106.5 Sompa 106.5 YouTube no so yetem eno so ya Sompa 106.5 na boa me hu se pictures mienu bi eda so wo mu mienu no ye pictures be a won mo ye hwe eye ne o hye mfimfin na o hye eye asasrafo atade no wono ana ye frɛ no Stephen King amoa no immigration officer no ono a ntu hwe kura samfoni we no na otwa salifu ena odi esi ni so na otwa no ena abrantie na asa yakata nanim kakra na wo hya atade na yasensan mu no wono no ene abrantie King no na downfo pa suspect a odikan a ye chi no e wa asem nti we ene bright no bright no onu nie we na abusua no ka se wona ne kɔ nakra na cha se wo montam ntete wona ne kura akɔhwɛ ball ne ade no esan so mu nyina no omo ye kotokofo won to omo ye party kotoko supporters omo no obi nko nya obi omo nko enya obi na danu mpokura mpo ya kotoko ene has ekokɔ di akanse ye nam so ma has edi nkonim kotoko so kura omo nam nipa miensa won na ne asem no ema ne ba bedanso kakra ne se eye bright ni mpokura di odaso yi ebo ne namfofuo bi mpokura mpo anoba kire omo se ye kasei eye one ono ankasa ne twotwomucho eye ne yiri mpokura no omo ntem atete eno so be ye nkomodi ayete ewo ebra ensem no eguso pem ekoso no nanso ebra omo kokopie mu ewo court ho no no omo hu se eye bright awe wono ene ne yire omo nyina ahya atade kro ena chese ne omo na omo stadium omo hwe boy serious ntenam so me namfofo no kra beka se enya na wo so no yire jai na afede mosanso na tibo mu amo hwe bo mosanso hya atade kro yi nti samfoni ni krampo no na eye Steven no oka ho bi ena Steven adamfo baako wono so eka ho bie nti eye namfofo a chese omo ntamu ntete omo ntamu ntasem no aba bedane bibia wo kakra
na ensem no adechi adese nyina no na mu adanse epie okay enhwemu kakra mpokura ba beto dwa kire se eye bright no ebra yesusu se wono ana okum eye 7 kin amwa ya wafiri mu yi na wadi kan aka che ne yire a wone ne etifie se emwa wa mowa be fie ho enutin emwa okay enti na oba be spray efie ho nyina ebasa ebeha oba ene ne ba no enuntin omunkodi na kakra ana omunko ne maame ho na omunko owie a obeto nsa ma omaba enti that day na we invite Steven Steven ba fie ho no mo no ena chese wono so for gang eka no ho a sebe omukum eye Steven no enti omukum na moja ye ho no mo anadwo na brighty yesusu se woto paint ena odi painti ho nyina se na be ya moja no obi ba wo no ma wo hu ena saa don hwini mu na no anadwo donko no ekobodu mienu no woto nsa frɛ ne yere ene ne ma so omumra enti edan na omukum 7 ewo mu no emu ano sanso ma ne yere ene ne ma ebedae de yesusu sete no yesusu sete no abusua momra Facebook ho na momehwa de we nya se bia wonimu no ana wone na ye adwuma keke ana se bia okosia na baabi keke na yonku a wone ne to nsa didie wonmu nyina kurampo ye kotokofo ade hye kotokoma ya je se boye wo mo ana ehwe na ade ba ko a enwanwa wo muo ene saa de no abusua no kwa che se bright ya ye ka ne ho asemi wo mu nim ne pa kire se wotade ne ba fie enti wo mu nim no na immigration officer no ya ka ne ho asem wo no wono na wo hye asrafo atade na atade no ayesa asrafo atade no a wotwa selfie no a woda so no ana de woda nchen no a yakata nanim kakra no wono so ne bright no a yesusuo se woye immigration officer no ne yonko brabo pa no wo de bra Facebook na ye de video bi so e ba beto so fa video number 1 na to so na ye nhwa de sanse ne e bra wo court no ye te kura se basabasa ye bi e ko so ho we ye brebe ya mo ahanu mu say no eye first suspect na ye de ne ba no nti we de ne de eye fresh a che se enhwem nti papa police ni we wa ya de papa manen kwachiri na yenhade ena oye CID okuta case ni mu okay a che se ye beko bebe nyina wo boa ema ye che wo mu no enti yenkura ne enim se suspect foforo mpo aba be papa yi a on sha okay papa yi no kwasem no hwe ne na sempa bo ehwe ne pa oye guy man oye guy man papa nti ha no say no eye first suspect na ye de no eba no nti ha no say na ye kan say de ya che no aka bright ho no ya che na aka bright ho no okay ye friend no Thomas Zigano nti CID ni we ni kuta case no nice one oye champion say obo adwuma papa na enen ye court no kra no ne ye sanso poti nti ha no say no be ha won say aha no ye bright na nkasa no okay we bright na nkasa bra omode no ewura eye yado nti be ha Sompa ye ne nya gu show so pa na no oferi ana say wasi ni tirase no be say obi ade ho ni say emrantie bebre na aba betwa hia mo won no omo ye ne nanfofo no omo na eko na eba ebi mpokura ebra yesusu so okun bright wie ye no ofa phone efrom bi so omo hu bright ana na ohwehwe no won ma omo court omo stadium hono no kura no osanso bisa na nanfofo ni bisa omo hu na na so enti no ya de bia ayete say akoa nankasa no onim ne oyeye ni yesusu say koba enti ha no say no na before this video no mo decande first suspect ne de naba okay to mo decande ne ba ye kura akire ansa no mo de eye brighty e de no ewura eye court yard wo no mama another video na ye nhwa de ansa na yakwa homa no so akodi enkomo sanse enioma bi twetwema so we so ye hefa mo mu say ni ya no patututu na abusuafo nti wo be ha ni bright nuan mo ni mpanifo ne na Steven Amuano sorry okay. Steven Amuano ya wafiri no mo ena wo mu ginagina ho no nti wo be ha ni nua ketewa ba ko nie ena wafa ne banana ode abo na chi na ode no ekọ no won arewo ena immigration man na obaye no wono ena woye one of the lawyers omo baki eye 7 kin amwa nabusuano esan say ono so immigration officer immigration for ena enya sebe o masem
nti omo no omo support abusua no aboa ama tentenene etimi akoso nti ha no say no immigration officer ne na omo ba ho no ma omo behwe etoto bibia ma bibia ewie peyo asemu yi kama ete se omo emu ni nyina aha nso ye hia aha no mu say no overview environment na court no ewo no nti ye behwe a enche ho na no nato eho kro na nso na information center information ministry no eno nso ewo nti no eben ho no mo nti ba bia ye hwe bia ya court yard ho no no ofa ho no na afi wasane na okọ nti eno no but there's another video bia eno no bra ye che first suspect na omode ne urban eno nie nti ye hwe aha no mu sei no na first suspect na omache ne na omo ede no baaye no na omo eyi no ede no afrim no nti first suspect onu nie nti yan kura de anopa ne anim sei omache obi aka ho but sompa betimi aka sisudua kire se enye nipa mienu nipe ne se bi mu ka ho ebi mu ka ho kire se sa bright no a nti ye second when new suspect no match no new one new one na yeah so ya deken no abusua momra Facebook wo mehwa de na se emu aye den che se enya sem ketwa ma deken no a yesusuo se wo match no de naka bright no a wono no ye Steven Amoy ya wafiri mu yi na yonko no ho no wono na wo ba ne se we kra wo nya na kama deken ni nie ono ni ni yesusu se wo ye deken no and you see ni omo chi ni mpokura no abrante ba ko a na ono eka eye Steven ne namfofo no ho no okay o kire se ebrade ye twa mu ye ko ye yi ohun abrante yi wo se abrante ni hu na pe abrante ye de ni koyi e na osifi ni moto so e na ko bam ni se we hu no social media na ono no kura no obeye suspect nti ode no koma police e wo agrodie so nti eba saa no wo se opeja no ode ni si wo no mu wie ye no na ni sika 400 Ghana cedis session no osusu sa branch na yiko nti e mo no no kura no ehu bo ne ma wo frɛ ne yere e ka che ne se abrantie bia be peja no aye ni se no ka che ne se wo hwe yi o no no kro onye no mfiro no mra fie e no ka sa nti enne no ye ohun no kɔto no eto ne so no se nanya abrantie yi na wo twetwa mu opchia me a opeja mi na che se comment se when impokura ni hwehwe mu mpo kire se he is one of the notorious guys okopie mu ewo kwabenya honom na omunim se moto se yira atutura sema ekoso ene ekwan a ye fa so a nipa wudini ekoso ye so we unim hu bi na ade bi pie ho we echitaifo eba ho ema ni nua bi kurampo no so yesusu se ono so nim hu bi but eno no yentimi nka enko akiri mo mane nyina ho no a na video senkaya no a beba no kra de beje abusua nsem abusua mo join your live e wo Facebook no so aya Sompa 106.5 Facebook no ya Sompa 106.5 na wo de brada ba hwe ni so ade join me live na videos ahodo no a ye de eba no enya sem keto makura na ma me nkwa wo ma no so na me nkodi nkomo ya ne owura friend say lucky ekwakodi enkomo wono ye busuani na sa immigration officer friend say Steven Ken amoy ya wafiri mu yi ne nua preko pepa ya che say enya nchen lucky ya moadwo ya me do so ya mamo ya kwa wate da wadaroma boaye asam yi yenim se eba ye bra wo nua ne firi muo moyam hye hye muo na mode akira no bonne tofu akakra fa maye ebra asam ne ba ye abusua teye no anamotu amutu fa ho Ezacho eye no ofa asini no ofa no o ofa mom no ene de wafiri mu Ezacho nice no one ofa no okay asemi sie de nipa ani suspect ni bright say wa kidnap no ye ni so kuno ba ni suspect say wa kidnap no sia na bibisa nti ye koye complain ama police for nti kwasiada na police for nya na cheno no mbi ko gina court e court no so we nya bill e mu ho no ni mu kwa da ni ku se mo fa no
was Simon Carty as a for and the charge the born was kidnapping, but you couldn't body no kidnapping, you know, a murder case. Yeah, murder case. Okay. My assembly free circuit court about district court. The district court na still assembly so the court akonaba the bia. Yo, and now you want to say one much nipa ba could na ka bright hu na boa me. Ansa na yebekọ nipa ya kire no so no. Bright no na munim no say woye hwan what say wo fa no ankasa wone bright na na motuo no. Say ankasa na abusua ne hu no na biem. Na bright no ankasa de adwuma no woye. So bright in the cleaning and minimum adwuma woye. Okay. But from what I heard from my uncle Ojubi, said bright near adwuma of foreign affairs and also I got confirmed say enya no credit. Emma, the fly be by us or when or yet more minerals commission, mineral commission the letter about and no credit. Inti, bright be a sell or yet must be an in the meat to be in cat. Minimum Juma party or yet, but or say, na by about bit my bois, Amma, and call for a bay Juma. The end of them say, man, no fancy didn't go for being in the Giska. So the man no abois, no Amma, I paid Mamma free. And they say, a Jumana, but you know from the Giska, Okushia, Quentia. Anna abro kwat kwa setena no anya bia wokobi Eba chan kobi na ye hu se abusua na mwakeka mo ho kakra ebra wo mode nipa wotoso mienu anase nipa fofra esusuo se wono so ka ho bi wo fa wuo no ho no adai adie na mo hu ya na mo ti bibi ana ma abusua no yesa ye de anti bibi but and we do na police for my anti say we say another suspect almost say oka case no nti say yawa e woman nti ho yaw ena na abusane ni abesa no cause ya say obi a onka bi shi wanya reda na yekunu wiya ya say no abusane ya pa cause people brother na o mamni and baba 85 months so ya akwa usakra 5 months well somebody say akwa ni ka say never find every man yeah ije de ni abre but ya train sambu be libre but okay yo ya tsa de wo mo de na baba ka bright ya kire no hu dada yi no no ya tsa ya so ye dikin etsa sa de momu hwehwe mu tie no the channel de mintini enke because me another person no police for home kai ya say oyesi ano isinti no de mintini nyano. Okay. Na akoba ne saye no yanhwa sane asane no ankasa se biko abusua no moje ne sai sanse ne no ye wunsa moko na so hye no okora video ba ko a eka ho a eno ye beyidi aba no ye wunsa lawyer ba kokora no eka to ne bronka mo de monsa keka no sane asane ne ko no dai moni nye ho ana lawyer no another suspect o machine lawyer na yaw obi amfa ne nsan ka obi awo yaw na yaw ewu ne ma akasa ne kasa achelo ya se ne busie ni no bi se bi na ngi ni so ba bi je so bi teacher bi se ni pa no atre obi bo obi an me de me hu bi sa okay you lucky me na wase na yamfa wonsi bibia ni ayabasan so aba wonchen ne ya ba behwe empempenso abusua no akwakodru wae you I was sure why you lucky and you kasa and way busuani na say immigration officer ya wa free way ne wa fa say and you no abon komo na ma mensan kɔ na me no pon checheku enkodi enkomo bon ma mensan mo akwa ba biem me joso okay you no lucky and na edi nkomo no we wa fa se na wa fa se na wo kyerɛkyerɛ ensemu ɛde ye no menim sɛ nyansem bia na wo betimi aka no correct especially with this particular new one no modern aba no okay no kwasem ni sɛ bebre no nhye da nye familiar with this second person na omache no okay because omo kyerɛ sɛ na omo na wonamfosɛm no omo yɛ nkrofo bi a omo nam bom nti second suspect a ye friend Thomas ni mpokura no enne a omo ba be hu no koto anse na omo adwen ba so sɛ ebi so omo hu ni pen
omo hu no kwan foforo bi so sei ema yesusu krompo se oye one of the gang leaders a che se ba se womo a womo nyi ntokwa ti omani ase ana bi omo mo ama tutu asem ntimi nkoso a womo ekon kan ewo mu no na omo di ehu no nti ye be a won enne no ade bi siye ebra ye de eye bright ebe pie mu no ye be bright anim a ase bright anim nyefe ase oyare ase ne ho dodo no na eye second suspect ne so kra na omo che no eye Thomas no ono so anim asa peja bisa no nti enu ne ma eye omo lawyer no ekoka wo court wo say senior eye ne suspect eye Thomas ziga na nim dua esifaye ne ye bia ye no ne ho mfa no enu nti no omo mfa no nko hospital enu ne ma court egigira mu senior sanete dia yensan suntu asem no emfa nhye eye nyame adom abosom ye ba bewuram no ne de etoso enan eye 4th September na yenhwe entoto bibia ema ne nti omo besia ba court ehonum no ana omo be kire but ebra court egitu mu se asem a eye lawyer o gina mu edema Thomas eka no omo beje atum no ewo so omo de eye suspect no ede ne ko eye police hospital na ehonum no na ya branch ya wokoyi wo kire se police hospital dia wompe wo se wompe police hospital na ope eye yemfa ne nko eye Kolebu hospital inti eno krompo enam so me ye che wo pa because ebrom wie case ni be ye very short enam ne eye ni mra nim ni no eka ye ni nti no inti ha ye ebra na won maka asem na wie wo ba eba besia kɔ no eno na yehu e wa ha no se nti first one okono eye abrantie Thomas no na second one no eye bright ne kokɔ na odi na so mienu nyina ko mi yakokɔ but ne ba ko ye tia na ba ko ye ni mu odu kakra enyi sa mienu nyina mu odu but ne betimi adom nso no ba ko apampam apa won ana ba ko de ni triwi na egusu kuwa na ni triwi egusu kuwa no eye bright no nti bright ne de ne ba wona ni triwi ne gusu no na triwi gusu akra ha no ne so ate aba fempa because bright ye nim say oye brighter first day edi ni be pie mu e wo court no na onti sei you said otimi won say be ma yemre be ma yemre enti no ne esi ye eno no ba nhwehwemu kakra nso a sompa kase ya ye e kire se eye new suspect ya omachini afoforo bi a omoka ho a yesusu se ba kumpo kura na wo ka ho eno we are yet to confirm ene se yese ntokwa bi koso we ni ye hefa ahanum se no eye bra ye wie asemdie no na ye sanso di omakọ police for omaka tinti ahanum se lawyer no na no mo de ne ko no ena ne ye bo lawyer na no mo de ne ko no na tie maame ne tie ni se lawyer ni di kansi fem ebe survey environment ni hu se eye okay de ma no into oba ye hu se yade ne tie no eno sanfo back ena police for na akọ ye koka che ne se onfa kukuduro emesen ko no be mo ban okay inti enu anenam suma abusuafo no nso no on se asem de bia no ne ete ne se omo restrict no omo biem ema obi etimi wura court dem ho so bodua mu ma me se sie yanya duru lawyer yiso na me pese duru lawyer yiso na me kwa ahoma no so na me lawyer esa akodi enkomo na yehwese ne enuoma sitie ya ne lawyer William Kusi ekwa akodi enkomo lawyer Madre Kusapa so wagina so acha na me pese nkomo no wutie kakra ma me ansa lawyer wadawroma ye bo nkomo bi wa ha immigration officer ya wa free mu ye Steven Kinamo a yesusu se ne yonko no de ne yonko de ne ka eno so wamra magie wi akire wa free mu je se mun sansam ne de dɔso na ana asam no kokot biem na de ye pese ye hunu eno de mra ne ka ye wo se wo kyerɛkyerɛ ye kakra videos awodo bi a ye yie no ye hu se ebra wo mo de suspect ba ko a wono so yesusu se wo ka nipa wono na ekun sa Steven amu ayi hu no ye de ne ba no sane na abusuane binmo ye ye na abusuane mu ba kokora kasa o mo kyerɛ sɛ ya wo ne ade na ewo wo mumu no eno kora na aka wo ama no mpɛsɛ wo mu nyina akɔbɔ dɔmpem ɛwɔ kyerɛ sɛ nipa ye de ne ba wo ye suspect ne so ɛde ne mmara ne ka ebi mo sɛ kɔba sɛ Ghana mmara sɛ ya kyere wo bi
sɛ nipa no wakum obi ni ade ne wasa so anya ho asan so akɔfa lawyer sɛ lawyer medima no Ghana mamra no ankasa no ɛka sɛe ɛwɔ saa de we ho me da ase tie fo nyina the big kind your court no you have to your friend public place away baby obi a person ko ko ti asem die I shut down and restricting apart from going to the court. Okay. And the same court will be able to make in the first place. The toss will be on. Papa, I must say, I haven't got for you. Me, I charge you with murder. Nanokuro say murder. The only lawyer cry abaya befa be amom. And the say obi anya asem no afa lawyer dey right to be any panel. Na mrano kura so ameki provision that wo do ni sika kura befa bi no abana befa bi ama no go edu asemi etimi ma okum fo entiri ma sa kwa ko dina court ni lawyer ko kama asem ya kawi a ni ekum e bia na won tim na asemi ya kukum ngwasi ekum obra uni fo ibo be na ko court e bi don do di for na do di was ni di for bi ga ni ko police station mi da said na police one ze me bana man ka ze ni di fa yeah, the matter to me, main casa, and I just a court room mobile. And so, Obi, I bet charge you with a first degree felony. Usually, court now fast lawyer amount. So, we need to cross and a dear Semilia. In fact, dear Dale Munizers, Kawaka would be for cry. A normal case, I would be for pay. Court number 2 so murder dear, because would be for cry and 2 Ese sele apesi edi asemi se odi fo ampa. Enti na se timam fo se also mnya abotre. Yes, suspect is why they did me charge you before court. I'm not saying you are presumed to be innocent according to the constitutional provision. Na adie na baba se nipa ayade ato no so se yesusu se waka ho bi se wono na adi awuo na ebekwa akogina asem de bia yese nipa no ho dodo no yankwankwa hwe na pomdi mu no betumi a kire se mempa police hospital wadawro makoba ne sei no a aye beka ne sei yegidie na nipa no wonya wo suro se bia bibi betumi ato no ana soso ne yesoso no so court wo se onu so chukra also all right so anyanshe bo besre court so kaminya kolebu ankamete police court the minute dey tell chere ni the local club of Boame. Or can I say court will be that no can it be a court by Yaman, a Lima court in and to be a local court to be our Quenya. Said the Enakuma Swadi or the two. Says the presumption of innocence that Chen said, or see a teacher said 1 year bonnie could you see what maybe. That's the meaning of presumption of innocence, and that is what makes our constitution different from that of the French speaking country. And you know, I was in Yabu to any attack. A bit more about some of your children, Ebia, Yomikuno. A bit more about her. And a bit more about the Nikuno. And Timumi and Yabu to any Mumia. Now, Name person comment to say, one is of security concern like this one. Only the way you are called a film Tamale. I force, no more could be after me. Okay. Now, you didn't find a crowd, oh my, I've been go be anyhow. Ya kotata suspect no ko zizi be dia sem na wie nya wuto difo na atwetwe bi e wo mo na mo ya atwe no na se di nipa kokod na se nipa kotino na mo tata mo e bro lawyers bia over my administration of justice are very very difficult very difficult for the security agencies and the court itself. And you sure say no MY we nya abotre you tell you we there you want to be who you okun go ase ba am say nya hu akwabe ati e friend sexy tonto ya o to plan some more can say we joke or say then and when you nya nipa e didi chom na e di moment court no kwan na court di ni asem ntem na asutwe bia o bia problem na le wi plan ko fi champa obi di nyam na asem o ko uza asem e check court na eho ayi ni so ko mu. And it is important that this junction you cooperate na to the asem. Okay. Na ba dia no kwan to ne dia to. Na asutwe o dia mom.
na lawyer ye ja wa mu akokora na wada ma educate ye wa ha ye ta ho bibi ye tate se asam akokort bi te se de akoye na abusuafo no ye de suspect na ba no na se won pese wo mo do mo nsa akeka no ne ade wom sa ya wo ho de ekoba no se no a police fo betumi achi bi se de wo mo ye ne tia mra na ana no de ye befa no se ye ya wo nti jombe ye bia ye gitum na be reti macho o tun sa bonu dia you have assaulted a prisoner, somebody in custody, or they are a remand prisoner now abono and it's a bit much what charge you for the offense and to know more you're not careful. And as a local media or court, the court has power to cite them for contempt. For instance, if are court or no, you boiled I did be a by court, you might be a contempt of court. And then it's a bit much to punish you for it. The only but any answer. Now they are courts will be down so easy. Many answer and to baby at that. Here, black court, not court, you know, to me in Sama. And answer the moon bill. But the Monkasa offense, they are from the legal point of view, billable. And to me, that, as I mean, go out, they don't back what a number, you to come on bill, no more cooking, maybe as a baby. But my court starting in terminal, becoming a moon bill, not court, the actor, and the digital was cooperating with the court at the okay. Lawyer William Kusi Yadase Sa Dana Danyana Yabo Pumwa Ojienso. You. I was your way a lawyer William Kusini and a church in Koma. Na watch your money baby a marano dano and what day at one. Now watch them say and your way uncle. Yatati tibi a town hunubi, Sebi a court no, a busiana yaw dear woman tinase, one more yan your mamma no a yatrasona, Mamino Ponchiku and Concoye. Wapon ye riakokra no yanshe, a send ye says you was Yami Admada Bay, and a besa baby. Medasi, Yami Aduma, a year Bosumi for Frey Baby Room September on the 4th. Not just say if ye a year by election wakutia, Nina mi nuntem. Any a besanso akwakupimu ewo eye Kaneshi District Court ewe ya dabraka na eho no no sani ye kan fitin ase no court a ye ko ewo eye Kaneshi District Court wo ni nyina no eye data ye pe ewo High Court okay enu ntina ye ko ne mum ye nyese ye ko ho akwakodi asem okay but say ye ko ye nimu na no suspect any investigation bi o mo be ye be pie mu no for now no eye Kaneshi District Court wo ewo ne beko inti se eko na omutimi hu so okay se no ye hwehwe mu a yenya eye September 15th na High Court ebema ho kwan se yemra medi asem no wo ho no ma na ne yakwa kofi asemdie no ase ewo ho ba yanka ne hu se this particular case nankasa no Attorney General nsa wo mu okay inti no se kopiem ewo High Court a eho na Attorney General so di na futuo e de beba se okay me tufu e de afa asem hu se suspect a ya chi omun yemfo mu nko afiase emfihia wo ha emfihia duonum ana ebimpo kro omo nkwa ene nyina ana se bi etraso a na bi akoka so okay wo mo so yenko sen wo mo nti ni nyina no eye ade a mat asem dibia na nkasa no enye ne ene china nemum ahohare so ena busuafo no epese enhwe na bibia entimi ntoto na akwa mu na afei wo mo de hye no omo hwe empeda ombekwa akokora no korabre abusua dikande atodwo achem se nya de ombedi wo mo de hye ne na wotwe enam se ni wuo na kwakoye atufuwo bi a sebe eya odie ewom enti se bi kromo be ya emuni bekwa asori fie na omaye bibi kakra se bi Roma asori na ombekwa ombekọ no mabompa ye ede ama no mu wi a omapagya ede akosi enu akire no enuanom abusua ne namfo ne adwumayefo ebetwa hia na omahwekwan ombetimi afaso a womo ebednum ni sikasa na omakora omode hye na chi kura nanso ni nyina mu no abusua kyerese womo hia tentenene a esem no womo ntimi ndinu sene ese efata sene anopa no ye ne eye ni nua pani baako nana kwasi amu a edi nkomo no edi tudwa chem se for now na busuani age sene aposifo anwo ha ewo eye suspect a omonsa efiase a omo eka omo no we are expecting more suspects sanse nyemienu yipe
yesu se nipa mienu mpo krompo eka ho bie a omu nyina na ba be ye nan ni nyina no eye nhwehwemu a eye aposifo no so egusu a wo mo eye inti ye mo mpa ye ebia on the 2nd of September ye kopiem e wasemdi bia ebia honom no na ya sanso anya another suspect aba be kan bi ni nyina no betima aboa ama asem no ye hu nimpu emupuma sibre esan se a ye kasei ye chese Abrante Steven Kin Amwa ye hu ni mobile phone ebio ne Apple Watch ebo no so ye hu enti ni nyina no eka nhwehwemu a aposifo eye efa ho no medasi I was away ayana no ponchecheku ana yete nka na yamane boni asem yi wodi akire fitida asem no hyase bepem ne opon nyame won hyira opa na onkoso amo ahodensa last time compliment na dawroma ana hot bite kase boye guso ada yete esom na kase bon ne nto so ho no ma yete eba last time nka nchiro say nipa bia woda sori anopa wo akwadware no akwadan so a enya dan abetwetwiri wo se wo hia toothbrush and toothpaste na toothbrush and toothpaste no eyaya toothpaste and ne brush eno na betumi ade atwiri wo se ama no ajeje waso kwa akra ane kumase ya ne branches no ebusu se ya 0501 619588 0501 619588 ana kumase ya 0501 390338 na wona mpanyimfo eni enkomo medimafo eba center na Dr. Time daso enie Doctor se wademra na ana ye na ade wo se yade ba na ha we stroke sisi yade diabetes anasa wo mu nsam na ha wo medimafo eba center na doctor se yanka cho sa kra o pokua se mayira kumase wo agogo wona government school ni de hwani mu bibia ni afra 0244 774282 na wona mpanyimfo eni nkomo hot bite kase boni ye yata ye ho tew na nto aso no aba Ewie ebusiafo yemfa ensempaye no eye hot bite kase na nto aso no emfa emamoen na yeremu ewo dansoma circuit court ho wonu makwa setina na ema enam so abrantie bi ya wono ene Agyeiwaa ene enema hodo ya ye deso so ye tiri so yi enu anuane wo mu anu bi ena wo ye wadi mfinhia no aduanan wotwe na wo kire se wakwa akosai ekwan ho ade bi ama enam sayo so court no ekọ aseta no mu kire se obi jebi lamte interchange wo ho no wonum ekwahu se wo sei enema bi ye no eye bim ena afa krampo nso no enema bi nso so ano so keka ho no ena enam so nti no mu tabiri no ene kwahye mu ewa prosifo nchem a abrosifo nso so ni mu omusia ne court ena wose wonum ede ne kogine nti enam sayo so ema wonum ejina eye Criminal Offence Act at 29 so section 172 ya wonum etrese enema bi a ya no wo kwan so ya ka ekwan so ahyenso de ebinum anipa bi esai no samra wes won betimi agina so ede atwese nipa kro no aso na wo kyeresa abrantie adwubu so meda neto so nkro ena asem wesei esiye na ansa na ebaba kra no na eyade asofo ya wono ehwe akwan ene akwantempo ho ensam so yewura nimonyafo Kwame Govins wadin kan de atodwase wo baye wo hu se akwan ni bi wo afen na aban no ye ebi won so aban na ye dada ene ho akade se bi a road signs ahodro traffic light mo no wo be ho na shan bi na de akobom gan wo sign no anu afa ne ho ade no okọ ube hu abrantie bi iron rods bi e de aye pampim bi anase pillars bi ya ye de eya hyenso de ase bi awuduru ha tobo anase bi nipa etwam wo hanti no eya agina kakra no ube hu se no makwa akototo adan ya ye kwa akoto ne scraps e de agisika ne no e na abrantie ni de ni bi e na akwa akosie ya court no e kire se da bi sania wosi eya ye no wanya de ntro de ye enhweso de e de ama afoforo ntimfie mienu Watchese abrantie ya wono wanya mfinhia bese aduanan enwotwe 48 years won kwankwada nsawam wonya adwumaden ensa entachi ofrimu fia enema etesa no enya ade obeye biem na 2025 CEO Connect Summit ekoso ewon kran ha sei na nanke wose Ghana Mampani John Dramani Mahama ena ekoginem na okasa esanse woni oma emunti no oyi na namusini Chief of Staff ya Julius Debra ena ekoginem edema no na wabro onya kwanji simpie so a woni centralfo edin kobodo wode tudwa se eyaban ne suade hu so obehye dwedie mu nsem ewo memu kena obemadwedie
etimi agina brane ewo omaimu sebe yi Ghana yesika sem ene adwadie wo nsam so ebetimi akoso yie no ose aban no ade hihye bia ba meka say ankrankra for wo omai emu wo mu di dwa no aban no eba be hyemu kina pa meche private sectors no amadwadie wo nsam etimi agina abrane a wo bro okasa ye no yenkotiembra. Government continues to prioritize trade facilitation and infrastructure to ease the movement of goods and services across borders. Macroeconomic schemes to ensure Ghana remains a safe and attractive investment destination. Support for innovation and entrepreneurship, particularly for our young people who are the true architects of Africa's future. Our vision is clear: to position Ghana not only as a gateway to Africa, but also as a hub for trade, investment, and innovation. The Africa Business Festival embodies exactly what Africa needs: collaboration across borders. Nipo kasa ye Ghana ye chief of staff ye Julius Deborah ne ne kotie no. No fee stress policy. Aya jumadia anasa session kokra ya Ghana Bible tena konya so wade go akwamo sane ya baya ya mofra ya one more rush ya pon awodo mu de di kan so meche first year for no wo mo betumi ha wo mo na fe so kra no school fees nya de o betumi atue bie ne kan sa tuition fee na eho ahoboa no hye ya guso da ekoso no anam so amana jumadia bia akoso ewo gi check ya no ewo nkramantamu Ghana so fo ya wo hwe ngomasua won sam so ye waruna idrusu wode akwakoto dwa ye ne Ghana Tertiary Education Commission Jita campaign for say one mun nyina tena se no madwene kwa bankrom sansa Ghana ban no kwasam ne sa ban ne boka pa wase afebia no one mo kakra no na nya 400 million Ghana cedis and afi 500 million Ghana cedis a ne nyina no ya afebia dwumadia aban no afato no so se wo bara sa ne beya ye nuanom a wo training colleges a wodo no obetuatua wo allowance kakra dia ma wo biti se teacher training ni ade no nam so nti wo so ntrase no munyanse seye mfamra sa no office stress policy no aba ba ka ho ene teacher training allowance no aba no ne mienu nyina aba ba ye mienu a enkoda no weyije enti ama ban ne ko mu no aye dupa sa no ma ti se ye obetumi asoa nam so nti wo srasa jitekfo wo mu nyina anka wo madwene bata ho na enuoma aba ba ye adeso abato aban no so de aba ba ye kenten be wie kire na ensuo so ne egu nkrofo botomu no ye betumi asesi anokwan ama no ayeye. You are paying teacher training allowance. So if they were first year students who are going to tertiary institutions, you are also paying their new fee stress. What do we do to avoid a duplication of it? So I'm taxing the two of you to look into it. If the student is entitled to every other year, government will give some 400 to 500 million Ghana cedis to keep the new fee stress. I'm happy to say that since I became minister, it's one of the most impactful interventions of President now, the new fee stress. And I think that all of us must work to sustain it. It does tell us as a country that there are parents who are struggling. Akosua Agyeiwaa haruna idrusu enono no achire no ana wode ba se wono momode ye wosusu bribi ya enono ye fango ne nioma ahodo bi a wo mu sansan ka ban no eyi sika de afirimu na wode abo sa adwumadie sonko ho bra anka betumi aboa na momo no sabi oweyo no kwa na dwonkyere enti mpanyifo ahodo bi om ka bi wom wo so fa bi mra. Our own thoughts as to how the country can deal with it, and my view was that if the country can dedicate 2.5% of our petroleum revenue for human capital development, then in future we can have a scholarship and bursaries authority. Then this burden of 400-500 million will be cushioned by the 2.5% oil revenue. I was your quartier ye, Aya Ghana so far. What's your Masiamun Samso, you are Haruna Idrisu. Na ene day womra shebedwem no public account committee no wonom ekwasetena nipa dodo na ene wotwe won eba wanim se beya nchechemu mapa ene esika hodo ya ebinum ede bo won ho bra ewo my Ghana institutions ahodo ni mu a ebi afansa ase de entiase ni mu ene de keka won nyina no mu di nchiremu mapa ede bre committee no
na eno ena ti brekese meche chief executive officer de ma youth employment agency no Yewura Malik Basintale wono so ekotena empanyimfo yenim na wofri wope ena woni nsentwerefo be hia ye etwetwe enkomo asemu a woka nyina ne sesesi a yekasa de eyade ahonidie ho nsem no eda na koma so sene eda ban we yakoma so no na Zoom Lion Ghana Limited wonom ena na siesie ya monten so ene empotem ahodo de mayen ene ya yekasa aban ne contract ano ne wo mu wono anase waye de no wonom atwam na sebe ya wonom betimi ahye adwumayefo no mukena na wonom atimi abo ma hye mukutupa ma ma ye adwumenti no ene wonwanam allowance akane no omde ma wonom bese 258 cedis no wonom eba be pajamu na akọ bese 300% wo mu de bi pa ena eba be kwa se wani nyina beboa ama adwuma no atimi akoso ma Ghana yenso yahudidie ho nsem no afa ne ntampa efransem pi na no ena ode to awe so. I took over office, remember that I had to swear by my late father's grave that we're not going to sign any contract that will pay them 258 cedis. I said so because 258 cedis was unreasonable, and in this modern era, paying someone 250, in fact, dashing someone 258 cedis even means you've done nothing. Not to talk of paying someone 258 cedis as salary. If you dash someone 258 cedis today, he only say thank you because it's free money, but not because you'll be able to do a lot for him. And I said I was not going to pay them, and I still stand by that. And so in any future contract we're going to go into, I would not pay any beneficiary less than the minimum wage. We are looking at having a close to 300% increment in their payments, and that is assured. They can only be paid when we as YE pay the service provider, and that's Zoom Lion. If we don't pay Zoom Lion, he can also pay them. And as it stands now, we are owing. It's a fact. I can't say off head, but we are owing. I mean, when you owe someone, you must admit that I owe you, and then you say, I'm apologizing. I plead with you to give me time to pay. And so we owe Zoom Lion. Area Ebusiani Power Kasa ye Yewura Basintale Chief Executive Officer de ma Youth Employment Agency no na wasai etwa so ede ensam dodo na ene tudwa etrese wo hwe aketua nwoma na pempi na nwumaku ahodo no obehwe na ensamedi ebusu se chawom nipa no wonye adwuma wo honso ne etua ketua se kwahio se kwasamampomo eno so ho nsem no se ne esitie no wobo mu nkyeremu ede ma sei. Yesterday, we approved payment of 2 months for persons who had been validated. And so let me state emphatically that whoever has not gotten their 2 months payment was not validated and was not at fault. And that person can challenge us anywhere, because once you're not, we cannot pay you. The audits and validations are going to be continuously done. And if you miss post for 1 month, we will not pay you. We haven't identified ghost names. We have only identified persons who were not at post. They are different from ghost names. Close to some 5,000 persons in total of the beneficiaries we have. We have the community police assistants, prison assistants, the April model, and so many other models under us. And so those who were not at post for different reasons were not validated. And once you've not been validated, you cannot be paid. But those who were validated can confirm that as at this morning, their monies have trickled in and they've received 2 months cover. We say Yewura Malik Basintale wano ene yepanyi kwankyerɛ for ya Youth Employment Agency no wotua no se ghost names ni bi de oba ye no enya ade a wo ho bi e wa ketua wo manim nemom edipa bi wo ho a ye de wonum atuatua bia me ya so munya adwuma nanso no e bia na wonum eni we no de se ye kasa no se nipa kro no wonya ketua nanso no wo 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 din wo mu na wo da so ye adwuma ne de ene ya wo de bosomi mienu aketua e de ato wonum so aketua enwomem na anabra Public Account Committee one more chance sem rashe dwefere nya sam keto ma ne ensam no de wo mbisa wan ye mpanyimfo pa na ba ko nso kokogina se na wo mo se Auditors General Report adiaba sa 2023-2024 wo hwemo pa no a chese rent payment bi sane ho nsensem se bi koye wa yi ho no etwetwe aso ye wo se eno no wo mo yi ya no erefa ho na sane wo mo se bi bisa nsem no ene anu yi ampanyimfo de ma wo mo no mo ma yentie bi mra. No, Mr. Chair, we know them, but we didn't engage them, Mr. Chair. We know KNA as a facility manager, but we didn't engage KNA. Mr. Chair, there is an agreement. But the agreement is between KNA and Works and Housing. Mr. Chair, we paid the money to KNA, the facility manager. Akosua Agyeiwaa Panyipa be de chana sempo Youth Employment Agency and an yakoso ewo Public Account Committee one makache kakra ene ekotibi na bosumi ne de na etoso ensia briche kese e na ebo Ghana yen kai Ghana for yawo ne nyane se nipa enwotwe bi a
wɔn wɔ aban mu ekopie mu ɛwɔ adanse boase a nanka wɔn ɛkɔ akɔdi dwuma ɛwɔ man no edi mu na fofi antoata ama wiemhyɛn na wɔn eti mu konyankonhyia ama nwɔtwe ne nyinaa wɔn to ɔyanom ɛwɔ nsie do ɛwɔ sikaman brofo yeduye no ɛwɔ akrofom mansin emu na wɔbra saa ho sɛmi esi ye no ɛne adehye ya wɔn ɛwɔ brofo yedu sikaman ɛhɔnom no wɔn bɔ adwuma pa ye nyina ye hu videos ya na ɛne na namɔnten ɛne mabunu utimi sɛ body no wɔn asese gu botomu ɛna wɔn asoa ne adeade ewu nso na egu wɔn na nya asɛm ketwa na ɛwɔ bra saa sɛmi kɔda din kakra no a wɔn wie eyie no ɛbeto odwa sɛ adehye ya wɔn so a saa body no ɛwɔ ɛyɛ sikaman brofo yedu wɔ no wɔn ɛbɛkasa saa ban no ɛyi nani ɛde ama wɔn a ɛnka wɔ sɛ adwuma wɔn yɛ no kaban etua wɔn ka na wɔn nso hu sɛ adwuma wɔn yɛ wɔn nya mfasoɔ afiri mu nanso no asa ban na yi nani na no ɛnene ya ɔsoafoɔ yɛ wɔ no ɛna wɔ asantemantam soafoɔ ɛyɛ Dr. Frank Amwako hene wɔba bɔnte de ato dwa sɛ aban no ni remfi mu o yɛ nyina yɛ nim de si yɛ na ɛbasa no a ɛyi a yɛyɛ ɛne nkrodba na wɔtwe mienu kura nie wɔ se aban no amampanyi kura nya asokura na sebio wɔtimi de eti asɛm na amba wɔn kura wɔn waseɛ no enti adwen bebree ɛna wɔn tumu a sebio wɔn dwen kura nsisi so na wɔn ɔhyɛ wɔn ɛbɔ sɛ emprempre adehye wɔn nka wakomanto wɔn yam ɛmɛbu no a wɔn nya kwan enya kukuduro ɛkɔ so a saa emu no wɔ se aban no remfi wɔn da sɛ adwuma wɔn yɛ no aban ani asɔ wɔ se wɔn no nsuo no wɔn ntwɔpɛ na ɛnkyɛ bia wɔn wɔsoafoɔ no ɛbɛhwɛ na wɔn mensi krakye panyi a wɔ akrofom aka wɔn ho bom na wɔn atimi akɔhwehwɛ saa ɛmɛbu no a wɔn edi saa adwumaso no ɛde boa aban no wɔwie yɛn no se wɔn kura yɛn hyehyɛ o wɔn de nneɛma gu nkrata so kura ya wɔn hwehwɛ saa nkɔfoɔ wɔn ɛboa yɛ no enti emprepre deɛ adehye ya wɔn ɛwɔ sikaman brofo yedu yɛ no ɛwɔ akrofom wɔ adanse wɔn se munya botre kasa no drɔso na Dr. Frank Amwako hene ɛsɛ ɛnkyɛ ɔbɛba bɛyɛ momoa afei yentu fa so kwade bresamo ya woto ne semo jabonfia ne nkyeremu e wo DVLA wonom so akache na wonom ekyere se ewiaso we no ekonanim ene ko bi cross ye friend tilapia nte ewiase bu ne mu a na so wabu mu gen e de ehia ne sanse wanhwe ya wonom bekọ agya nam sa yoso nte no wɔkyerɛ sɛ January anaso pepa obosome de dikan ɛwɔ afie de yanim 2026 no wɔnom so ɛba bɛyɛ nsesaye ɛwɔ number plate ne ho na sɛ de nsesaye no ɛho niema besia kɔ ɛne de besia ba nyina no yama ne boni ya wɔto nkra wɔ asante mantam de ma yɛ ba obedu wɔne panyi kwankyerɛfo ya ɔyɛ Ashanti Regional DVLA manager no atwetwe nkɔmɔ yɛ Rajeli Afrabo yentie nkɔmɔbɔ no sɛnea emu nkyerɛmu sisiye DVLA some reforms. Now, as part of the reforms, assessing the current registration system now you use law enforcement, any related issues nyama kakra and yes I see, but I feel that you bet me I better because we always aspire to meet international standard. As part of the new number plate now, authority person or roll it up no. You see, achievers of that can say there will be a better plastic and the chip chip embedded. So chip embedded no crown be bois ama plate no. You bet me already plate no in temtem. I mean the police on the road about enforcement. Nya akadia bet me scan plate no na ama more information work hard no so. Adeshimaima nipa yete nenke wono ena Asante Mantam Driver and Vehicle Licensing Authority no wotua anoye Rajeri na no disem no apem wada wasai ede kakra we say etoa so ekoma wonom use excavators ahodo a eno nso so no yentime en register ye ene wona eye wonom dia no eno so ho nsem eni excavator registration ho e wo say ye ma grace period no apaho but grace period na apaho no eno nkyerese ye ni efiri so anase eja manaka enti mefa akwanya we so na masre excavator dealers ne importers ne omo we excavator ho adwuma bia se ombe make sure se omo register omo excavator because omo nim da
yɛbɛba kwan so anaasɛ da team no bɛkɔ abɔnten but the woman say enforcement no ɛbɛyɛ dwuma nti mɛsrɛ sɛ ɛbɛyɛ a ɛnkɔyɛ hehehe no mɛsrɛ sɛ te sɛ de ahyase yɛ ne mu di nkɔmmɔ a na ɔmo ba ɛma yɛbɔ mo register no obi a ɔwɔ issue bia regarding excavator registration no ɔntwe bɛyɛ na yɛnhwɛ ɛkwan a yɛbɛfa so a yɛbɛtumi aboa no a register because enforcement no ɛhyɛ ase a yɛhwɛ sɛ ɛka bebree bɛba. Penny pa ya santimanta mu DVL no otua no Yewura Jerry Afrabo na yekọ ekotie no. Na nansem bi ene na monte ana efa Ghana Bar Association wamo ho ne nyina ene se wamo conference a wamo ye na afibia no ebeto odwa se enya de a wamo atonsa e de afre Ghana mampani John Dramani Mahama na no enam so ma ene due ya Ghana Bar Association for the nkrata aba bonte chese nukura bi enim ensem wo wamo keka no nukura bi enim huro dansem wamo nyai Ghana fo nyase ye keka sansem no na hwan ne bedi dwumadie se ya wonto nsam fanfra mampani a owo oman ne emu na wamo ekyemu se enkrata no mpodi wamo de akoda do match busumi no ena omo di kan ayi omampanya sutre se dwumadie bi sei ena wamo peso wamo yo ena omampani yes ena ye pa na eno eda nkyanye wamo sanso eda invitation card pa eda ko omampani asoye na wamo so omunya alert ye omampani agye tumo ese nyame ya domo a obeba na omo sene Ghana fo eka no ensem no wamo dwunwa wamo ntiase se ebeba se wamo beye dwumadie bi na wamo ntonsa emfa from ampanyi de enya de ebesi na wamo eto aso echem se dwumadie no ebekoso na nyame ya domo a Upper West Mantamo ena dwumadie no ebekoso wamo se omampani John Dramani Mahama ena wamo tonsa de afra ne se ombeye guest of honor ewa dwumadie no ase na se nyo ampanyi de na chese nyo bia enti Ghana fo yenya nsem a yenamo a ye keka no wamo to aso echem se dwumadie yi a ebekoso Upper West Mantamo no nyame ya domo a womu di niema gu akwamu ama chase dwumadie no womu ogidie se niema betimi agina abrane na niema akoso ayie enti womu di abase ensem o Ghana fo ye namu a ye keka titunis entrofo se womu anto nsamfa from ampanyi no womu su nukura bia animo nkrata yi oru ayire efua gate ya wono ena ye national president edema ekuyi ena afa kwaku gewu bafo wono ye national secretary edema ekuo no womu ensa ena hyenkrata yi ase na kwata afofo ben so aba work for Ghana National Association of Farmers and Fishermen womo ana edesa kwata epiedwa na mpanyefo mienu ana wono nsahase owo a Kapori wono ye general secretary de makuo no enoro Michael Tete Kwati wono ye president edemakuo na wono nsema wono kana kyerɛ wo hwomo pa no a ye nuanom a womo ye akuafo ane aposofo a womo ma Ghana no womo ka wo bi na sabi o Ghana no ye kɔ enti kokoo kura ye kan ho asem bebrebe no wontumi nka se kokoo no afiti prekopa no na nyine ye akuafo dawroma na Ghana kokoo ejina ne naso eno ntina da nyina no ye wo akuafo da ye die bo akuafo abaso na ye kwaso ahye womo nkura womo dada dwumadi a womo die de bo Ghana me nya aduane ene sika gu ye botomu na wono mane atwa video ne nsama wodo bi ene nam so nyame anim ni womo wura ho pa ya anya arewo ketwa ebiem womo kyerɛ sɛ womo yemo asa hye womo ɛwɔ sansam no a enenam wo no ne nyina no yɛ sɛ womo kyerɛ sɛ general secretary Adama Ghana Registered Nurses and Midwives Association Dr. David Tenkran Chum wapanyi panu akwakotena ane wamaye stations ahodo ibi so ane nsam de agyae wakoto tubi pa manepa benkum ni nifa ye anyansam keto makora ye asofo a wo hwe ma Ghana ya pom de so ye wura akwabena minta kan dokora no wo mo ka bi de fa no ho kyerɛ sɛ hai wapanyi no kora sɛ bio wo ye kuyani nti ena amadrum na bia aba apomden mu nsam no a wontumi nka na wonka ne yie enti wohwe mu pa no a ade a ehia doctors ne nurses no woye kuyani nti wokwa na ode wadere ze ya na adwen yensa ya banche na bode a ye tutuo na wo ka sa bi odi ye ne de na saa sam no a wo mo kyerɛ sɛ wo mo kyeye no na aye akuafo de ye kora ba fa mu no efa bi no Dr. David Tenkran Chum asa papa no wo bu wo mo nimtia de to so mienu wo de won ma to fom kora sɛ tim ya watietia wo so enti amakuafo ne aposofo a wo ma Ghana mu no wo mra ho pa sabio enti obi yekuani wo ma Ghana mu anyambia wonya nipa wo bi yesabio posuni a anyambia sabio wonya nipa na wo mo se eno ne ade a ahye wo mo kra ya wo mo sra se Dr. David Tenkran Chum wo mo mandon hwere no aduonu 9 24 hours wo mra mepa achew
Womran be pacha opa na asɛm no a wɔka yɛ no wɔntwensan. Sansa sabio obia di ho hia no obia so adwuma wɔyɛ no ɛboa magana ɛkɔ nkan enti wɔn kora de nanka wɔn nte ho hwe kosi sɛ yɛwura kwabena minta kan do yɛ ɔno yɛ soafo ɔhwɛ magana ya pom di mu ɛna no ada nansan yɛn wɔn nsɛmtwerɛfo di nkɔmɔ asɛm kora no kɔpagya ba yɛ kyerɛ sai wɔn kora wɔyɛ kuani a wɔgye tum sɛ kuya adwuma mu na Ghana man panyin hu no a wɔde ɛpaw no so ɔmra mɛhwɛ ɔmɛ ya pom di mu na sɛ no kora ne asɛm a panyin kan ya ɛma wɔn makoma kora to wɔn mu yam kakra na kanya ne san kadeɛ besie no kanya de wɔn bɛfa na honkoro so kora nam so nti wɔn mo srɛsa Ghana Registered Nurses and Midwives Association General Secretary Dr. David Tenkwan Chuma ne die no obuo kwan so wɔn nim sɛ wɔn na akɔ nurse ne doctors ne nurses wɔn suku wɔn de wɔn nkɔ bi wɔn ayɛ kuya ɛna wɔn de boa Ghana man na mmom hia kyɛw pa ɛde free no wɔsa na asɛm no wɔka yɛ no wɔn mra ɛmɛpa ho kyɛw. Sania yɛdi nkan ɛde ato manim no na mo nyinaa nso mo nim mo asɛm no bosomi we ya yɛsim ne da na ɛtɔ so ensia no na ɛyɛ da kɔkɔɔ ɛde ma ɔman Ghana ne wiase nyinaa sanse ɛkuku dambe sɛ ɛnwɔtwe ya na adanse mpɔtam ho wɔnom kɔ akɔkorakora galamse ho nsɛm ama bibia nso atimi akɔyɛ sɛ bɛyɛ asadeɛ we ya akɔakɔyɛ hankra ada ɔman Ghana yɛkɔm ɛsɛ yɛn sase ahodo yɛn suwansuwa ɛne ɔbɔadeɛ ne pa yɛ de dom yɛn yɛ afofia nto atɛnte adware abamoma nipa nwɔtwe yɛhwere wɔn no na Tamale Central mrahye badwane yɛ wɔgyina mu ɛwɔ hɔ Dr. Mutala Mohammed na wɔno so ɛka nipa nwɔtwe ho bi na edue bu a yɛ yɛbɔ bi ɛpɔne mu nte no yɛkasa ya no wɔnom abie kwan mu sɛ obi biala ɔwɔ pepa so obetimi agyina mu na wakɔ akɔpre mrahye badwa agya ɛwɔ hɔ no ɛyɛ ade a obetimi aba bɛfa krataa edinkan no omudinkan de best nkrata du ene dinkan ekogu oye kase ni pedu aba besesa ne nyina da ama eye panyi pa ya wono woye trefo ewo eye northern region NDC mu ede nsam atodwa ede afa wo yenko na yentie bimra minya hint and intel if we baby say na bisa ekoso epomo mesuma water gas for ne say omunko na omkohe and the tibia no mo mama ne Panyampa mgodu ene na emnante ni buso a omudi sa adwuma no nti omo so mo frɛ me ema me so me ya ho wa akra ekoye me the official car na efika ba ko na ka ho ko site ho no yekodu na omo achim nante enum na omudi adwuma no nti no kra ehu sɛ omo mfidie sa chan fine na omudi ye sa adwuma no na ebe 3 na wo ho na ni mudu nti no ebo modern say me no san twa akra to mu ehye no na yen kakra akra tamba ko no we are making more forms available in anticipation that more people are yet to come and pick up the forms and file to contest. It tells that Tamale Central is a constituency of choice. It's one constituency that many people have ambitions to represent, and we are just hopeful. The caliber of people who are picking are good materials. They are capable of representing the people. So it gives the constituents a good mix of intellectuals from which to pick the preferred one. You have 2 women who are picked and 7 men. Some are officials of political party, others are former executives, including the former UK Ireland chairman of the party. I mean, a lot more of the people. You also have a former regional secretary and currently a national vice chairman. Area busiafo ne yɛte ne nkan wɔ no ɛna northern region NDC amanyɔkɔ no wɔyɛ trɛfo ɛwɔ mu na ɛno akyi no aspirant for wɔn mo so ɛyi wɔn mo anim asa wɔn hwene so sɛ ɔbɛkɔ no akɔpra akonnwa no ebi nso ɛne sompa kaseɛfoɔ ɛbɔ nkɔmɔ sɛ. My bid first of all is to bring back technically the life of Honorable Murtala Mohammed to serve the people of Tamale Central and to continue with the legacy he left behind. His death was untimely. His death was not expected. His death came at a time we wanted him to continue. The reason why I suspect that something fishy is that first step they took create some kind of intention, and that is what I am trying to stop. The unique features in him is a grassroots man. He visits the constituency and he mentor a lot of youth, especially those who have, most of them who take the home. They are all students, most of them are students. I have been in the terrain for long. Area busia we say Tamale Central edwa ya ba beto ho e wo mrahye bedwa konwa ne dim no e na e ho nsensem ne mu ama ne bɔ no yɛde bi amamoyi.
Eya boyne ne swade hunu se obeto efoma gudie asekra ewo omei emu wana otu foma gudie a wonkura tumi krata wode se yensu ensuwa ne yensase no na enrenam so ama bombo adwumayefo ya womo ewo atoye mantemu mika sei womo akwakochi nipa du emienu ena afei womo age womo kai ena afei chamfanza wodo a ewo honomo ya womo de adwuma na wobra sa achichechiche ekoso no Brigadier General Waja wone Central Fort The main area of operation was around Adeoso and then Tetre. And at the end of the operation, we were able to arrest 12 suspects, made up of 1 female and 11 males. We also seized 2 tricycles, and we destroyed 25 champagnes. We've managed to brief their internal security as to how they will be able to contain the situation. Adishma Manipokasa ye Brigadier General Waja no wie ye no eno de futu okwadema wana wo mpotemo se wo munya hwe pa na wo hwe na wo mbambo mu nsem entimi nyina brane. We need to find alternative means of livelihood for those who are staying around that area. And because of the quick money, we've discovered that even the company sometimes find problem in getting employees, for the company. So more engagement will have to be done for them to know the serious problems they are causing to this very company. Adishma Mani Vokasa ye Brigadier General Waja wano ene chechire mu kwayo mu faso a wo mu kwache sani pay. Na galamse ho sensem no ano ta wode wani chire mu e wo sehwe yo so a aban krachi panyin ya wono so etua ho eyade ono so edi dwumaso no monyafo Jesse Dominic wono so ene Blue Water Guard fo ato kese ama ye kese chamfamie no wonom akwakwohye no ama enipa bese nom nso no wansa aso pechi ya waja wonom edi ama a police fo yenkonkotie ensem no ne ntoaso emfo no monyafo Jesse nchen. Minya hint and intel if we baby say na bisa ekoso epomo mesma water gas for ne say omunko na omkohe and the TV no mama mane baniampa amgodu ene na emnante ni buso a omudi say adwuma no ti omo so omo frɛ me ema me so me ya ho akra ekoye me the official car na efika ba kona ka ho ko site ho no de kudu na omo achem nante enum na omudi adwuma no nti no kra ehu say omo mfidie such and fine na omudi ye adwuma no na ebe 3 na wo ho na mudu ntino ebomodin say mi no extend jakra to mu ehye no na ye nkaka akra tamba kono edisika manne pumping machine e kan ho eno monne ma amodi adwuma tools no na tools na even na ewu na de nyina egu kamu a ye dem nante na kan ho do mo ba police station. Enu achi no onmonyafo Jesse wasai e de ensem say etwaso. Mami establish say we also can galamse asema enshira nye prevalent e wo hanom that notwithstanding no say makoma bi a etizete no we be na say ye try na itu sana asutwa. We are not backing down. We are calling on everybody e beboa bring all attentions on board na obi abehun say bibi because of be a issue alert us bitu ho anam ye njai kopem say we ebusia we say ayon monyafo eye Jesse wono ena ya ban krachi panyi ya wono e wo sehwe yo so na no disem ene twagu ye na Doma Traditional Council ye no e wo bono mantamu ya chairman bema wasai twimasi bekwan wodano no wono mo apawo ne e friend say wasaje 14 by forest committee ya no ya task force na wo mu gina mu pa enya asam ketwa ma na wono mo ahwe abom pempe sane ye be ya kwa ibretu awodo ye twa chase Doma ane bono ehu ahye nyina no nipa bonfo bi nkonkosim na wanhyase se wotu gara ehonom ne nyina no ya na muntu a wasaje fo wase ade yo doctor Agyeiwaa bedu ye otosomi no Doma hene wode gu akwabo na wo hye womo se wono nhwero mo nyane sa anam so ama enei tax force no so de omu agyemu a ya obi a eye na fam de na bema wasai twimasi bekwan wono nsem fo edi nkomo edi afasemi ho se ye nyina yinim se nansan tete say kwaye I wodo mamam hesi manfo bi e de mrahye o nsem ewura kwaye num etwetwa nnua wa abro o munni aban tumi na enam so munni aban tumi na ayesere o mu wie enti no ennua no bia na o mu twa de mrama kwan so o mu twa kura na o mu twa de ha adwen kura se enam so o mu wie enti o mu di mrika o mu twa o mu nnua bi tinete se akwa hia se yewura utu anamon ye be fa so a
yɛbɛtumi abɔ yɛ forestry ho ban no nti na ho akɔhyia sɛ ɛnɛ yɛhyia na yɛde to mframam na Ghana ban ɔmo ɛka bi ɛba mu apolisifoɔ asogyafoɔ obi a ɔka bi ɛba mu biara Ghana man nyinaa te yɛ hawa na anu akyire no yɛwura no ama no nso hɔ a ɛna ɔba bɛkyerɛ mu sɛ ne wɔn ahunu sasafoɔ no mokɔ kwaebrɛtuo no mu a motorbikes so no wɔtenatena ya wɔn ɛde kɔnam so ntia nkyɛ koraa wɔn ba bɛyɛ adwene na saa motorbikes ahodoɔ no wɔn twɛm mu ɛwɔ mpɔkyɛ mu hɔ bebree ɛnam sɛ ɔmo ni tumi yie nti no kwan a ɔmo de wura kwae no mu no esusu ɔmo twa ne nkete otokia no ɔmo tutuo ɛna ɔmo ahyɛ da ayɛ ayi bi ɔmo nti ɛfrɛ no makeshift motokin efrɛ no nti akyire ho yɛ flat ɛna ɔmo de nnua no gu so nti efiri saa brɛ koro no motokin na ɔmo tutuo ɔmo de sɛ nnua no yabra ɔhene bia ɔmpɔtamu ana obi a ɔmpɔtamu obehu sɛ saa motokin no bi ɛnam okuru mu no ma police nchi ana sɛ kɔ report ma police na yɛn nchi dipakoro sɛ forestry from mpanimfoɔ ɔmo yɛ adwuma nanso ɛnam sɛ ɔmo a ɛyɛ ɔnam wura mu hɔ illegally ɔmo hwehwɛ no illegally ɔmo aboa ɔmo ho ɔmo kutakuta nneɛma bi a ewudie wɔ mu nti sɛ uwura mu na sɛ wɔn nso wɔn wa ɔho a na ɔne ɔmo Abusua aya bama wasai chimasi bakwen ena yɛte ne nka no Doma Traditional Council wano ana osaje 14 by Forest Committee no tax force no wɔhwɛ na wɔtie ne mu wɔtie what bite kase bofre Sompa 106.5 Accra Sompa 106.5 Accra Leicester Company Limited what the yard toothpaste and the brush aba nipa bia na nyade abetwere wosen na wotwere wosen so anu obisa sɛ aposen bai ana wodi twire dia wodi twie no bɛma wosen no apamogya anabama wosen wagina so ebema wosen wanya ahoden ana wosen nche betutu Leicester Company Limited nko ade na ye papa ebusua onya bi a wawie fa hoto so mananya wa hoto so mananya wa hoda so anopa ne enumre fa twiri wosen bra wadidi awie na wokɔ akoda no anasa anopa wasɔre ya wokɔ akodidie no na wotwitwiri wosen what the yard toothpaste and the brush emu asɛm waro no na asa boa ma wosen wankasa nya hoden ma enya asɛm ketewa ma Accra phone fry 0501 619588 and Kumasi 0501 390338 na wona mpanyifo ni nkoma medima fo aba santanie Dr. Time odasono no Dr. Wedi ya tone so ane ya sore kire se wode mara na ye na de ane waso wode time oto ya de ne so stroke na wode time beto so sisi ya de time oda so diabetes time oda so enti ya de bia da ye bodin wo ma Ghana mu oyeye no fa ko medima fo wode time obeto ya de ne so bosome abosome empa ho na wotwe empa ho typhoid ya de ni nyina da wo hwe no watu ase de ama no ase diabetes no ene nipa bi no amu na de mu na so so ye nya nkrofo nya asem keto ma behu bibi betwa wo na atom afi didi mu a wo nan kire yetwa won sa kire yetwa diabetes ntia komedemafo ba center wonom na doctor ma woduro ya jese obetumi de aso ano na wose awo mu nsem kora de ye kan de onim na awo mu nsem wo no wose wo de bra no nkyɛn be kan kune fa kire no wono a nim de ne nyansam wo behu no kwan ya wo kunu no wo betwene de naba na wo be ma mum yenu nyina adura ebetumi aboa mo na afa mu ankasa ma wo afa mo hono ma fa mo ba mo mpɔre na mpede Accra wo pokua Agyeiwaa Kumasi agogo wana government school di nhwani mu Dr. Time odaso se bibia ne afra na homa no e wonom nya Agyeiwaa kwan kra 0244 774282 ana 0500 727 215 and mpanyifo ani enkomo na time haba mechanie time time air time haba mecha enono na time se yankan chiro se wona mu na ya ya waposo anasa de malaria ana ache wana wojo ba bia anya kwoto time haba mecha nonom ihonam ya woni nyina ba firi wono mu betumi adidi ama hoto ya wa time church mecha ne capsule ye adu papa nie enya sem keto ma enkrofo tu agu so won moto sansendai wobuon ma woyi na himfi wono ma na rushes bia ba beguo wojonso wote ya obema opuru mu ana de ase oduro nu ma ya adwuma we ya time church mecha ne capsules nonom bi na wo immune system no ensam boost ni biam eye general well be na duro nya sem keto ma 0244 417 669 0244 417 669 ye general so ya dan ho tawo ya ba ne aka chi no ye de to so
Hey, medo. Edrano pa wutimi to boase. Etwitwi o. Do. Na so ni se medie. Me the Yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima minya homka. Sentina ye bokoi. Na medie me all-time favorite. Yas herbal toothpaste and the brush. Abua me ama say menu nso a enyunu anasa de ehia. Me semfimfem me biem. Na wo hwasa me se aye fita asesrechi ahoma. Na eti brightens. Yas whitening toothpaste and the brush and me di hwimese. Enti na wo se efe. Na Yas total care gel toothpaste and the brush ni de. Ebo wo se ho ban. Demu ni nyina. Ema wonum ye sham. Oh yes. Enu kretrodo. Yas herbal, Yas whitening and Yas total care gel toothpaste and the brush. Ebusian chamfa. Se wo pedudu tu e won kran ha. For Leicester Ghana Limited and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited and the Yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwa so abeboy. Midimafo Pokwase Maira Accra. Midimafo Pokwase Maira Accra. Midimafo Herbal Clinic aba Accra. Ani owuntie passengers egumi kai mu yi. Ehwa na dodo na ekro. Ene sa Accra ne botem yedemu. Ani yedemu ampa. De se de edutwam Atlantic International University America memu abo Dr. Dujamfi Babaso honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here ayaresa no aye more. Oh, Mr. Minim wife ye kopa wo. 1 year 1 city. Nyi se ne betom ansa na yeties ka no. Misu mi connection na encheda nkoye na esakakra. Ti se wa pagye mu amahode ambam. Connection ne mu de we. Obo wo di ba de kura. Wa ba do kura wo di ba de kura ye ka. Stroke nso de. Wa fa no small. Chese agidi wa wuo ne de asie no. Yare bia etatia e wo Dr. Tamda so endi so. Diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria. Yare bia. Kumasi say owo agogo opposite government school no. Ena nkra hanso obepiem e wo Pokuase Mayira kwan no so. Free doctor 0244774282 and 0500-727215. Midimafo Herbal Clinic. Wudimafo ne hwa. Atena peke, apeke. Atena peke, apeke. Atena peke. The maiden edition of Sompa Invitational Cup is here. 6 teams, 3 days, 1 trophy. Yatunsa Afre Premier League clubs are. Omwa Bronk half region is Amumra near Mesuya who are there. Enunti Adiana Football Club, Baby, Brekum Chelsea, Bechem United, Young Apostles, 11 Wonders, Omuna Evejinam, and Yatunsa Africa Rela United Football Clubs, Omusumakaho, near Yensuya who are there. Ebeye Gigim, who wins the maiden edition of Sompa Invitational Cup. We Ayakwanya at the teams in Sombenya proper preseason. And Sana 2025-2026 Ghana Premier League no Ashasi. Sompa Invitational Cup Ebeshasi at the Fieda 22nd of August. Equapim Nikwasieda 24th of August 2025. 6 teams, 3 days, 1 trophy. Enti Brana Besha team. Ahubua Waye Edira season num. Manchester Ebaso Sunyani Coronation Park. Sumpa Yesumo. Enam Senti Emma Enkwada free. Enunti Sodofunsa Niemra Sunyani Coronation Park. Emma Sumpa Invitational Cup EB. Sumpa Invitational Cup Jagri Bekala Mining Limited. Lawson Eba. Betway. Get way more. Heavens Diagnostic Service. H-Lab. Ebwadi Agrochemicals. Yamfo. Any 21st clinic. The sciatica expert. And Ebwe Chido. And Afensu powered by Bronk Ahafo Regional Football Association and the Cabin Lounge Entertainment Headquarters. Sompa Invitational Cup 2025. Teams in Noah Town. Kweku, minim se wayeshi. Me cry man nane. Now so ebony show one embasso. Mane Honsepeno. Ebony Condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony Condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view is a condom. The condom then it's not on, but don't got as a condom.
TV, Emma Akosua. Emma Akosua ampa de Shemaima hot white kasia no to aso no ye de mamo e was Sompa 106.5 FM Accra ene affiliate ahodo ye omayimu afana nyina da etwa hia no ho yemwramu e wa Ghana sika krabia Batan Bank of Ghana wonom so ediemu panyipa ya wono ehwenkita hodie so de ma wonom eye Owura Bernard Otabel wode ensentrefo futu akwade ama yese ye ka sembi anase ye bokase e de afasika sem ho a na se bia ye ntiase a yenhwe na yenkopemu nkyeremu esi ase ansana ye de aba beto dwa se be ya Ghana fo ya omutie no so no obia adwemu betimi aye ne fan mo yenye de se abribia no bibi na se bia ochirem adwondo kakra mo bo mo ntrim na mo mfa nye na mo musu manya dem kwan do na mo de afa na mo de adam nya na akasa mo aka chen the day na yi story am yi dem no city dem mo pede echechrem de ya ampade dem no city ana oni tin ya wa anti expect that from you dem ya so ye more than so ye yes yenye central for ya ba be ye ntabu eduma kakra bi na eduma ne kwakra nye de edwuma ye Bank of Ghana ye obi a no te ase yen sika ho edwuma ne ye obi anyim dem dem sika edwuma ne ye ne dem so bi ba no so inflation de nyama ne bo rekosoro de kugo menda o kira no we kodu de ade cha no nam de no kra no kira dem oban de no kosi de Ewi abusia we say na wada ngitahudia no Edema Bank of Ghana ye Owura Bernard Otabel na ne semi nyina no wode tudwa wa bra wo hia nsentrefo na wotimi ehwegu ho edema yen enam sayo so ama Owura Kingsley Ejin Bodu wono na ye chairman Edema Central Regional GJ no wono so de foto say ekọ Edema Centrefo e we adwumedie so where journalism is going now it's about time we specialize. We keep talking about specialization. Of course, we are journalists, all right, you do everything, but we should be able to cut a niche for our creative path. So if you want to be a financial journalist, that's it. Years back, I was part of IFED. I am still part of IFED. When we talk about climate change, we talk about fisheries, blue economy, I can say, across the country, so they can mention some people here, and that is what we are talking about. When you create that path for yourself, you become relevant. It's not just about reporting everything. That is for us. That is our job. We will do that. But let's cut a net. If you want to be interested in financial reporting, do that. People are looking. Nacha se wensu eye Owura Kingsley Bodu ya wono ene tetene e wo Central Region Ghana dwumafo ya wonom so won central for dwumamu no wo mun kabom kubata no kire se Akosua Agyeiwaa akode ene news bia wotimi kana so no ebra so se ne ono so ene sikasam ho a ene washada specialize wo wonti no ebe sikasam a yese ene finance news Akosua Agyeiwaa akode no aba ene ekọ eye climate news a na Obaapa nso so aba na ese ye kwasa wo se ye ne sa ebetimi aboa yen e wo yedwumedie ni mu afanye kwa obi man so na Ukraine Russia ntokwa na gusuada pa ya nyasem keto ma ya ntokwa no wonom eko enano America mampanyi Donald Trump si gina ye ya wo yese woni afenu no mienu nyina abakasa wodi kan ye Putin kasa na so ansiaga anche eno ne Zelensky ye ono ye Ukraine mampanyi ensu kohia ye na Zelensky nkodi anka ntokwa no kranka to atwa na so Putin ana ye chenchene atwan ya chese amantokwa no edaso agina mu a enti enano ada Donald Trump ne kwakasa ya pa no zewe na aga asemaji atum mese kwoto bomb ni biem ana no kwoto ne kase pa erekwoto Ukraine man ni mu e ma de shepi no a wo mfifiri mu adan bubu ye ne ate na eno anam so amene Ukraine amampanyini Vladimir Zelensky diaba ya watcho se ne yakwoso nyina no eye Russia ban no eno de mfonso ne bema no sanse wo mo hyehye akire wo ma yo mo wuntadu akire no ena wo mo piepia ye Vladimir Putin se wonkwoso a wo mo ni hia kora no a tie di obetie na emu ba wonsanso mehanya mu ne ntokwa no kyese enye he na kyese asem no meto ntwada wose ya no nti na amana koba no sasanse wo hwemu America mampanyi ye Donald Trump krampo yese wo mo ba be ko hyiamudie be ya sambe tibia eno no ba be ya Putin na Zelensky enti afanu no mienu nie
Emma wono no kra ya adwon sa da bi se ne yewura Putin no obi hunu na adwene mu ase maserema no memuna mu tirim saa no nti no wono behia bambofo na wono maka no ho na sa nye saa kra no wono nko anko no nko tena san hyiamudie no ase na saa asam no ohunu so woka ye no ana ma Putin no kyese womuru ye akum na ti kwa apai ya waguso da woye de opena so ni nyina amu no se ka se yemfa so bo amu obi a eye Russia ban ene wode bebo no se wo mo ka ho bi ana amene antokwa no a Ukraine man no Russia ekon no eto entumi entwadawe kwantinti bia ya na kowie waboboa no ahasa ne yede nsam nyina bese na fa na do afidie na to ha ensam wa yede bae no dedi makote no bi ene se Ebetsoja ewo eye court ene Dansuma Circuit Court se abrantie bia wanya mfinhia aduana nwotwe wakosei ekwanso ahyensodie ntino wonkodem ensawam mfinhia mienu na aban no de atodwa se eye ne newspaper hu se obehwe na Ghana yedwadie mu nsem metimi agina bra ne ntino obehwe na ankrankran wahye mukuna Oswafo ya washo maka na ngomesua wonsanso abamane se enai wo hwemu ano office stress ane training allowance no ehu sikasem no abom enti omanfonfo madwene mre kwan apan no ebefa so Yamane boni ya woto nkra wasante mantama ye ba obedu ebo anan ene Ashanti Regional DVLA manager kotwetwe nkomo ye Rajeri ama wo kire se ene number plate no wonom ebeye ensesemu wom Asante mantemo so afonso de ato mabunu a womo ekosisa emu ewo sikaman bofu yedru se womo ntwen aban no behwe womo na ebika werem ho ne yeboboa ne nyina no anumre yi yaraba so mo se no nsia kasebo na messages kakra ya aba no yemfa ba kum yenu bi entwam taw na na kwa mo aboa tia blekum ayda se abena NPP wono so ne de ba Komensa Pillar 2 aseda ankan eno achi ne kra no Rahim Rankin enso adne de ba Master Planner Junior Kentampo Ben ba NPP ena Justice Owusu piaga Seth Antobam Derek Ayite anankaya no yada mo nyina mo aseda mo ase ne yebatra sede enkatwema egu nsam nyina wo asewdema wo no eyeme Akosua Agyeiwaa kwade boatei mene Obaapa nana ya kechire na fe Oheneyere mame ekua yeboa esia mabronya yadamo ase ama monitor ekronto ye sorry so ama third service mangode ene de ewasa wotie no wode eba bedawo enwum kwan so nyamesem ka kwan so ni nyina da bibiala obetenti koso amu afidie wode eba bedawo enwum kwan so nyamesem ka kwan so ni nyina